mpanyina tenase opanyini wo menchen opanyini de besese obaka nsɛm a ayera anase ɛya ayera wa akamam amonya biati asante amamre asante amane bɛ na ɛya ayera anase ɛwɔ hɔ kora wo ntiase odi woni ehu but ontiase opanyina na yɛ nkyere ho yɛ hwɛ duabɔ ɛdi ne duabɔ ɛwɔ akamam mu duabɔ ɛyɛ adwuma sɛ de be mu sie no ɛyɛ adwuma de ne duabɔ Meet Charles Show. Mpanyina tenase opanyini wo menchen opanyini de besese obaka nsɛm a ayera anase ɛya ayera akamam amonya biati asante amamre asante amane bɛ na ɛya ayera anase ɛwɔ hɔ kora wo ntiase odi woni ehu but ontiase opanyina kwa aba mejo so opanyina na yɛ nkyere ho yɛ hwɛ duabɔ ɛdi ne duabɔ ɛwɔ akamam mu duabɔ ɛyɛ adwuma sɛ de be mu sie no ɛyɛ adwuma de ne duabɔ de menu achas ɛyɛ adwuma pa empani se yɛse awansena posa ne nsɛm a osuo ni hwie kora posa ne nsɛm na se wɔ posa ne na ɛwɔ kyerɛ nso wɔ kyerɛ sɛ yi awansena ka kyerɛ wo sɛ de aka kyerɛ ɛna dɔɔso yɛse wansena posa ne nsɛm a ɛze oni hwie kora wɔporoporo deɛ wɔ ne nsa to agu saa no wɔpagya kyerɛ deɛ no a no wɔkyerɛ wo sɛ yɛka saa mu yɛnim deɛ mu deɛ nananom kaa yɛ na nankyiri ma ɛyera firi mu nsɛm deɛ aka kyerɛ no dɔɔso kyɛe deɛ nɛ yɛte yɛka duabɔ ho asɛm tete ne yɛsɛ obi di awu a wɔka kwa mu a no wɔde abaa anaa duapuruwa na ka kwa mu na obiara nso nim sɛ obi firi wo mfirati de abaa bɔ wo ko akyire a no wakum yɛduabɔ akamfoɔ yɛnim sɛ yɛto obi aduro to obi adu ɛno nso yɛ ɔman foforo bi anaa kasa foforo bi amaneɛ yɛsi yɛbɔ dua na nananom gidi sɛ obi di asɛm to so sɛ obi atwa ntorɔ bi ato so na apɛ sɛ wo san wo ho a ne yɛnim sɛ nananom abosom nsuo ɛna ne yɛde san yɛ ho Charles wo no yɛate sɛ wakɔfa akwasi maanu yere na sɛde yɛsi keka no yɛse yɛni nyinaa ɛna yɛ nokorɛ ɛnso bi yɛ nokorɛ ɛna me deɛ a meka too soɔ no wo deɛ wo susu sɛ nyɛ nokorɛ osi sɛ dua na nananom didi awuo di a dua purowa ne yɛtimi de bɔ nipa kunu di a ɛne ɛmafire nsuo ne nsuo no abɛkome ko ama me na ko ne nsuo no bɛko no sɛ wɔbam na sɛ yɛ nokorɛ a sɛdeɛ meka too soɔ no nyɛ adwuma ne nsuo no watu nipa bɔ me Vise nananom gidie mu nim sɛ yɛdeɛ nananom yɛntwa torɔ yɛayɛ kwakukuo anaa sorobo a ɔmo gu wiram kwakuo ba ehunu sɛ bɔfo ɔba na wɔhyɛ ataadeɛ a kwakuo ba ka sɛ yɛ kaaki a ɔmaame ne ɔpapa no nyinaa sɛ ɛyɛ kini ɛyɛ nokorɛ akwadaa ne nhunu yɛ a wɔnka ɛno nti duabɔ ɛyɛ adwuma na sɛ bɛyam wahunu sɛ dua no a nipa no de bɔ wɔ no wɔpɛ sɛ wɔku wɔ nti na wafrɛ antoa nsuo nyaman ɛnyɛ nyama nyɛ nyama nyaman
antoa nsuo nyaman wote aburukyire kura ne afrɛ na habu dua ɛbɛba hɔ abedunya ɛya honhom no nso yɛmfeɛ ne hu no empani si nsuo tene kɔbɔ nsuo mu ayɛ sa ɛsan so wɔ yɛ nsuo ne nsuo nyinaa tena kɔbɔ bosompo mu nti ka baabi a wo bia nsuo no atena bo nsuo bi mu ama nsuo no de akɔbɔ po mu a ɛpɔ nso da bi asase ano baabi a hɔ na honhom no bɛfa so aba po mu abɛhwɛ wɔ kyerɛ akwae na sɛ atoro a wodie no yɛpɛ sɛ nokorɛ ba mu nti nsuo nti a na yɛde kurom ha yɛni atoro nsuo di nsuo di abosom di abosom di na wakotwa ntoro ti sie de momi ye ba kire yetumi ama omo ahunu se na nanom som na yewo mu no yemfa se mu ntu nipa so na se be ya mu wo hunu nti ya obohu a yese antoa nsuo nyaman abeda me yam obeda me yam no na mafuru na hase ye kese ye kese na me hododo me nti apo me yale na wafuru hunu na nanom hwehwemu a na ye hunu ade kura na yakwa bisafo ho se dabi sese na akotwa ntura to chaase su na chaase se ba ya me na ye nokure na nanom ahonhom a yegimudi ade mo kose yeye mo na mo kan beba mu monko na monko dimdwuma mame na sebe ya me na ba mu nti ono nso o yesuwa o se ya ne metena metena fe afa da bi sese mu nsu ya ya tene nsu tene kwa na afo entre nkota atadie na eno no ya na nye kidney failure dabi se yesai ho yade ena di nsu abegyina yemu di a enka ukọ na nanom kọ ya mamra ka ho ntọ wo furu taatai sa yo funu hye na ona se taatai na sa amu kọ ya mane na mamra na ho tumi tọ ekọ kra razi o eni azu ayom ena ofre bodu dua ena yom so se opese wo kire ni tumi mu yehunu se asuo yom no honhom otimu no oye no kwafo ani ade e ba ma hunu se ani e medimi nsuo bi begina ne yam na wafuru no ho ye ko ba bi ni e ko ye hwehwemu a na se uji tum se ampa asema me kanto chaase so no nya no kure ana ma di nya yesi ani e wafum ko pacha ase chaw ni ade ma ba yomu esan sa yomu no owo hina ogunu nsa eyi apaye no na nanom se ani e se wafum dia ebeju udwa ebeju nsa ebeju wakokọ na nanom kwa yomu ho omu ko andi edika ne se akokọ di ana otiri mu fita okoya na ase we nokure na meni acha ase ho ya mahi na oba bi kura no ne me prepare na nka na me se menti ase na me ko bodu bia se wo ba no kura na me ne ka na nya nokure ade yeso wa bodu ama na dane afa no so omo se ye wo duabon mo se me bodu ya me chance na me bodu ya no me na wa fom me a wo se nka duane nyawo panyini ba nam so wo ani nti no obutuma sa abona dane yese mra me so eno na me ba kire mu a kire wo yi uni honhom a wo bodu ye nyawo uni honhom a wo ba sori ya di akire asem a waka no ho ya odie no wo be di akire a wo bodu a enya se wuni bi na bodu ya na nya bra na wo bodu ya no na honhom bi twam eno oti ye no wase ami wo firi asuo wo firi bi twam ni edi mi nu ayom edi obi ho few
dabi saa na tie dia mekwa akosi ayom ebia na ye kan no wante no wa ba yom ho ayom ni afre wo no ndi wada sori mi enko na ko yi hu ano na ye hunu se wo nso wo tumi ane na musa ni akodi asem no wo hu edua nkyire nipa kwa yesi nsuo no nyina si nkonwa ani ahonhom etimu nyina kodi duabo na wo boye no ho asem ehwehwem hunu se asem a wo ka ye no wudi bem se wudi bem dia ese ani se be ya ma ne ho asan nti ani ayom tu pambo no ka se tu pambo no na kire se ayom ko kire wutumi a wo ana ayom de na nsuo no ato yam yakọ baabi na ansa na abagi atum se ya no kure ikotwa ne board ye ono kuro bebi sa me na man kan no kure ma sa di na tem sa tem di a wo di wo na aye wo ya nti na afre na yo ayum so se enya no kure na me sai na ma sa bebu hu finti ane se wa ankan no kure a obukum yadi ka kan se ahonhom no bebre wo hɔ a wo mo pawu adi enya di zawo wodo ho kɔto ahonhom bi asemu na se wuni tiginafo ebekum na bra wo bagi atum no na no se ya ne ekɔpata nsuo no ai ne nsuo no mfa mpata de nkɔma nsuo a wo mo ti nkonwa di ho asem nyina ne enya me ko break aba ne hwe kwan be na ifa so pata nsu e man san Antonia man ena obedi abodu ya man nyanwa mate se yasi nipa no ko so aya wo ade na sefo me ko break aba na ye ba e beto aso ya yura Charles ndi ozese wa meeting nko ade meet Charles show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom opanyina kan mate se fanse bia asuo nyaman na o wantoa ye bone din di bold ne se nyaw na wo gitum sampa ensuo ne nyawa na yenkopa chaw mate se ye de wo kwa ye ya amamani amane bi wo ho mpanyin sam kakra wo me da se e kan se antoa na wo se nipa kasa antoa wo sei wo bi ne ase wo toa no wo kasa mo eni hode atu nua bi so no wa frensuo ni sasem e de tumi so enya no kore bedi ma asem mame ana nsuo na kosi nkonwa woni na honhom nyina si nkonwa na wo mu ko mu no enya no kore baabi a wo bia nyama mbeba ba yo ho aduma ye do beba ye do ko ho a na mamre ne amane e se wo ya wo ju mfum so otumo obetimi do ho ache woni se wo kwa ewi ase de waye bone ne pache wo kwa nsuo ni dibe mma a be ma na hunu se wo wadi atum se wono na enya wono wo kwa ye wo ya waye de nso magum na wo de wonsan ne wane ma wo so ensume ya habai gum na de you know wo shinaps na ya de gum ne ya de asoawo ya de soawo no ne enipa di wachi o ma na wa wo kan asema me kan to chaase no na nya nukuro me di atro na ensuo na nyama ya chime enti no kura me kan se chaase ni trimu fan na ma no bo tutu hu wona aka kasa mato da bi sese so no a enti ene abeda di sese nya no kura mumonu ntutu ehu ya do be firi kuro ni tira kutire nti me brane se na ma no ya wana so na ma ne ko ntutu nyama de ne nsaka wa mfa wo brane a wo ye ho ene mfa akorokoro wa wo ye ho mfa wo teatea a wo ye ho
Infesika won. Dabi usika de bo tutuo ma afiri kuro na bontene so ko tire batira afei ni ya do ko nsuo no so na ansa na ya do ba ko na no mu a omuhwe nsuo no so na akotena ase bra waji atum se wakasam atum so ni akobisa die enti ana wo ka asem a enu nua so to so ehwem na ye de ye tu ye te se de ye di asem ahemfie na konya man so a ye tena se bodwa ewo ne mpanimfo ehwem na se wodifo a ya se wadifo no akoso aya wade a ene nsuo no se wa be hohoro no ho de ene emfa nko nsuo ni enkotwa akokɔ na se akokɔ no fa afei ni wadware nsuo no nanso wodware nsuo no bia na nyama de ho akyɛw ni sɛ ba mama nsan nyina hunu no kora ni nkontompo e wasem ye du ko nsuo mu a wakokɔ kura wo nsuo mu ho emfa mpaboa nkɔ hɔ emfa ya ne bia nkɔ hɔ emfa bobonsa bia nkɔ hɔ eye watch uduru kwa mu ha efirifie kɔ no be kwansini baako uduru kwa no finfi hɔ ba bia na waworo mpaboa na ade bia emfa nkɔ hɔ bia waworo na ade agu kwa mu so ɔde be hye nipa nso wo mfa nhye nipa nso wo be kɔ ba beto na ade no gu hɔ obia mfa esan sɛ no kura wo mu di ni hɔ ma nsuo no nti no nsuo no gi hɔfuo nyina edi so obi agya na ni sika kɔkɔ kura wo hɔ na nso kɔfa wɔbna ne wie ya ne nsuo na tu ni pambɔ wa bɔ korɔ no ahe nsuo wa ma nsuo mu ha senka wo nso nkɔfa na de ɛhɔ yɛ mɔkorɔ no wɔ hɔ yɛ twa wie na sɛ asɛm no to wɔ no dua ni nya wɔ na kyɛ na sɛ wafuru na yɛ kɛse a yɛdane wie a yɛtumi ka kyerɛ sɛ de aka momfa nkwa yaresa bia nsuo ne ɛwɔ no yam ne yɛnkɔtwe ɛnyɛ kidney problem ɛnyɛ bibia sɛ doctor twe wo yam nsuo bia wokɔdware na nso a amoato na akɔ baabi ɛyɛ duro sɛ wahu nananom nso kwan a mofa so ɛyɛ wɔ mo ahohom dwuma wahu kwan a nananom fa so a yeye ya honhum nyuma ena ba se wo kwa sori fie kura sofo osemidani bia mo se abosonso mo nye kezi aduabo no ekum asorifo chee amama mufo mama mu ni di osuro no hu o ondi oji ni hu di se bosum betimi yakuno onko ye bone na wa wo se bosum ye nkontompo koso bosum nye bibia bosum de ye huhu de ye nananom som na wunyi nie no eche okura na de akotena so efie bia ba kona sofo akọ no no oni ani odi behunu se ensuo bi ne afre no se wonfa ne tabono mebo ba be kum ana dua bi nso ho ebebo na kina na kum ni nyina gina ho ma nipa na wo frɛ saa nsuo na bo dua no bo mentwa no ma mentafo no kakra obetimi bodua adenche na ye adwuma ana kum obeso bo dua na di ebetimi adi mfie miensa to obeka se anya adwuma ebi ana honhom oje asem no ko ye no kure bi ono ode ho ko ye no ono wa bewu ena me kan se ba ye wu fa nko ahonhom mu na de obefa wo honhom no okọ na honhom na kira ko hunu se na wo di asem bi ntie so oto ana asem die so semfie miansa na yenya wo bi a obetimi ahwesa ahonhom no so a honhom no be di asem na chi ya baba bi za se wo bi abodua na awira firi semfie miansa ni me kura ye kan bi aba se ya na nsa ne na asem enye nura asem na enye na asem na kum wani baba ho so no na akum biabo ye adwumo
ɛyɛ adwuma sesei na ɛyɛ adwuma wɔ asɔre fie nti na naano ne yɛ ka sɛ asɔfo ama nananom som ne ahonhom sɛm no ɔmo agu nananom ahonhom nyinaa ho fi enti wo a wo se wagye Kristo adie na wakɔyɛ temamuni bɔne na wabɔ udua no nananom udi ama temamuni o sɛ bɛyɛ ma yɛhunu sɛ mo asɔfoɔ no ɔmo deɛ nananom yɛ ne deɛ mo yɛ no ɛbɔ bira ne nti na mfie mmiɛnsa akyi na bia na nyam yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ a wɔn wu aduabɔ ne ku wɔn yɛ nti aseɛ obi wɔ hɔ ɔbɔ odua no na ne honhom ho ɔden ɔbɔ odua no na yawa ɛyɛ no nti na ɔdi akyire na ɔkɔɔ yɛ esi nkonnwa a yɛhu si yɛbua ne bi ma ɔse na nam abua me bem de a akyina mo man sɛ nkyerɛ ne esi ɛno ne ka ahwe ase bombom afei na wutu kwa bi na obi twam akɔ ne baabi wabɛyɛ sanfo ama no kaa no guruguro na san bi nso yɛ nkrabea obi asan ho na wo nso a wo enye wo na ayɛ na nso wafa ho agu na nanum gidie ni sɛ na nanum abosom ni hɔ ma bɔne na yɛ wɔ hɔ ma nokorɛ enti sɛ bɛyɛ ma na nanum no kore dira yɛ hwehwɛ na ba mu no nti ofure nsuo bodua benya wo do hu kogya abosom a obekum o do hu kogya abosom na ofoma obekum meet Charles Show mpanyina tenase meba mpanyina tenase dwumede na wo hwe opanyini de be sese ka be fa duabɔ ho duabɔ kura tumi wo duabɔ yɛ adwuma de na mo obitimi bodua na wo bodua e kyerɛ sɛn sunsum wiase na kyerɛ sɛn opanyini matie wo ye na matie wo sopem sɛ de wo kanyina yɛ no kwa de a ɛne sɛ duabɔ ka bɔne bi anim na de na ma ɔman bi anaasɛ kuro bi timi hyɛmra sɛ yɛ modua wɔ ha sɛ de wo kanyina yɛ no kwa de sɛ ne kedua de nkede pɛpɛpɛ yɔ yɛde nkede duabɔ pɛ no korɛ so ne de na ma bi a sɛ kokom man hene sɛ ma hyɛmra sɛ yɛ modua wɔ ha mfrɛ krom hene wɔsɛ ma saase sɛ wɔabɔ dua bantama hene anaasɛ asafo hene sɛ wɔabɔ dua wɔ asafo ha ayom so hene sɛ wɔabɔ dua wɔ ayom so kuro dem ha sɛ no me ne wo de ade na ka yemmiem na obi a nkyɛ na adwene na nka pɛpɛpɛ yɛ emma asantemem me da se empanin si abobonu ya nso timi wu abobonu ya so timi wu o timi wu abobonu ya o timi wu na yɛ ka abobonu ya obi wɔ hɔ a wɔte dibem akura bi ase ɛwa no ma obohu sɛ no obodua mu kokurere uza saa no ma abobonu ya no de wo bodua mu a na yɛ na no aduane no wɔ pɛ enyina aboa bi adua no wuo no aboa no ehye dua no mu no wo wi dua na madua na wuo no eno na ya aboa no nso aduane enti obegbo tokuro na di aboa na kira kofem so obeyi na die se na wotwe kura na obedi na kire bosome kura da bia abadi se dua no kokurere aboa no timi bo dua no mu a wo be aboa no na se wo penentem a obegbo tokuro no omemu mai odintiri wura mu anantira kam anoma no nso timi wu ena wo nso a wo peduabɔ na bebo wo bi dua na oni bayie no de obo oni dua na ye baifu otimi gi duabɔ no kum abubonua odo so otimi wu o buru nua ni bebre enso wonim de wo ye onim de wo ye oba buruburu bia no akobodie mo bia bia be komwa ne yakura nananom no sensue akwala wodi edi agoro wodi aguro atopre momi enchire ne tumi bi se tumi bi wo wi aso wontimi mfrefre ye wa bra wonim de wo ka na tumi bi agi asem na kodi no wa mena kum timpani si abubonu ya tumi duabɔ ye tumi eye honhom eye adwuma
obi ka se duabo nya dwuma ase ni hu besi se ni hu odu hu koja bosom nana kwa agufiri yi me ne me yire ene me ma me de me hu bejaw me yire fun mi a twinaso o twinaso ama me hunu se wo na wo twinaso so oba ni nya no hu no oba wani mu be kan ne bone a fa no mo che no ya se bosom a chi obi kwa ma mi bi mi ni no wasi se mu hunu se menti apo na mi wo fie na me ho ye mbasa basa mu fam kokko ku firi so ma mu kaka me bone na me padua ni ni ebi ana honhom na eti ni mu no opeso wo ibe ye fie bone onso do ho akoja ansa wo mpe bone ana bosom na bono anu wo honhom ti wo hu se honhom na ti wo no ate wo se mu fam ko ba bi a metiri hye ba bi a me de me ho akoja kwa na suma kirafo na ka je nyo na aso mpe bone ade nti e na aso na we akaseti awo wodo hu asem ahye ni mu peso ku santi na ya bowo ya ni na no me mam de bem adwene no ma anwini ni ye ni aye hu ama mere dwa na obetwa no atwa na bo ade no afa ne ho adi baba fi tumi ewo ho emaduabo eduto ewo ho obi kan se obi to obi adu ne nyana oye lipa kro bone oto adu a obekun ani obi to wadu na onye ne bone na wo hwehwem na hunu se yasi we si wo pesu obekun ntimi nso me pese me kuno na wo kotu adu ni bitia no na akoye akansie sawoti azie wodwino ho no de wa anfa anche no onzo sese wo so obeku di a ne onzo obeku no se wono nso wonam huhum mu no wo hunu se unya no na beku na afi na ya kanti afi ya se we to aduro na we to ye na we to ye wa wo famu be ye mbre no nsam gu a ba ko di ebeku efiri se wa anwura anche onye obi amoni oto aduro a wo ntimi nkum se no kure nko na wudi a na inu achas ontimi ku wiase ba bia da empanisi aduro boaduro no kure boa no kure ti dire mo oman bia hyese de oman na hye ne se ye hunu se obi fire nsu obodua se ye nukuro enye nukuro ye ntimi mfa ya ni hu empam fiefo ye ntimi mfa hu na esan se me maye obone no abomidue benyame nti na nanum si nkobodua eme nipa ngu wo ye obone asama no wase abuo nti na court ne ahimfie wo ho so ye wadwiri so nso ubekunu dia na nanum nso mpene se nipa bewu sajura kronkron se ya mawo mu ya se no le sempo anu anwa na wukumi amenzu mi kum obi no beda ne ase ado kasi ntimi ndore sa da nti da ni da nyina no asante mansi wa ubebodua ni ye de tabona to so ayom su man oye man hye mra ansa no wo beko wo se wa bebodua wa ayom su ha oba himfie baju dwai ye baju nsa ye baju we ano ye giwi a na nanya na ebe na ni dua na mawo bi se na nye nsuo no aka se eno wonye suma nkyerefo eno aka kyerɛ se wadi ntane wonde o se ne mra ne se wo man na so twen a ye de ama wo ne se wo man ne mra no wa ni so ni ade udwa ya ade unsa ni ade usika ibia ye se a tia me mu fa no kɔ nyaman so ukɔ hɔ afi na sumankyerefo no ho no ne mpanimfo kosi nkunya eye de na wafrɛ mi na wode wo se mi nkum obi mensu mi kum nipa amadi awu ede na wode ye wo na waka de no waka de na no maka ya adwuna bom si ehunu se eye ensemhunu na odi ya se wo ana me difo na se me difo a
eka ma bofa na mo a yetudi akopia nto aho no ehu ka nyina na ba ko odi fo no ne abu ama wo endi wudane wudu awi e kire wa mamere na wo so ayawa na uto wakoko na ukọ ya bosum na ma ne nyina ama no wi a ne aka kire se wo kọ no ka ogbo ye bi akotua ama no na ne bonyo bizanya sa wo ba wa bo ka se 20 million mpemo biunu na me se ko enti se ye ntua na me nsum koji wo bibisia na me ye meka saa de me ba da bi a me sa akasa no me sa akasa dome hu na dome bi a ma dome wo bi e benya ho endi aso ko akotua ni sika ma no na nanu de se ba ye ne nipa mu se yesu obi na dome no nti asante man mra ne se kuru bia ya ehya asante man asibia me modua wo ho mafum wa asamame o samame a meko na nan besi nkonya ebedi asem ne ade ye atu de ye na obi nso timi di obi asem di hu fo na wa wugigina mu no nso na dua na benyam ebuku wa won fa asem no wakodi enkonkonzani atro wakoji nsika bia di se wodi o wabondu akura ja oba ameka bia ma o ka kama no pe na nsuo no hunu se sisie na mu sisi di odi bem na nsuo no pati mi bo ezu obi asem okodi ye ho ya bonu bia ma na wu mesrewo embra no wo ho se bia bo nya dwuma ya anya dwuma eni se obesori atia enipa se ubekuno se twrokunkun se yenkum nipa de a na Christopher wo mo se mo ade adidi ya amom yankofum wi se ne titiriw edwom bibi ane obi ton ensuhunu kura ye tonu a sika ketewa bi ne ya de tono se unum obi nsuo na ase untua ne ka ono nsuo no akofiri no wo ton wonum nunum hu na afiri nsuo bo bi ebenya fi se koye ne ka ya chi ni tuma wo ko no yire no me ko didi sa de ansuo no nso baba ba ya dwuma enipa nyina nso ye kwa asori wo kwa asori no a enti wo se wa hunu nyame no nyagopon so wo chiri bone sa ne nsuo ni ahonhom nyina chiri bone enti nkofiri nsuo mu obidua nananum nso bu obidua kuro bia wo ne nhyehyeye ye ji obidwai ebi a miru aduom se beye na aboka ni wi a kina obi yo oboni ade ne beba na nanu ahimfie nti ese ko utu awi a ko ne mun konsuo no so mo ko na mko di mu asem na se ye to ya mo ba na obi ade no obi ate ba enti ni ahihye mra ma sante man se asante man kuro bi aso e modua ne e wade pe ani e wodua bo me pese ho no enipa nyina ahye no nso woti ha dibi mo mu umfidie hu hia wo wa hai enu obi abefa so mi amen ko kan kire obi a me moda huru mekwa akope enu wa fa nsa na wa kwa yo mu na akwa na ase na na yo me die me mu obi adua me niema bi ayira me dem ho ma bi safie nyina obi ase nyo no a ana mini bontin su ni bia ni twaka ni pakura obo no ho na ewura me dem a wo se o meka no kura nkyere mi bia no na na yu enini ni mame eno nsu betimi achew so na abefa ya bechew eno na chew no anka ntem kura ndi esi ya na kum akokoro no bo okofo oba wo wiram asase boarding si ebetimi abọ obekum obia nim se ye no anadwo so wo de nipa nyina ada na ade kania bebo mo maso akodo a wo wiram ho odo a honhum bi baba be kasa ho be fi a wo bewu mese ade a ye chire no na ye chi se yebetie na nanom yebedi na nanom hyehyeye so a da ni da nyina ebenya hoto owuo di etwase nipa wu prekope ne nkowu a enya wudimpa ne daase Meet Charles Show biabo hu sem
na ye kan dua botumi wo dua tumi nye nipa am pase de ye nim no na de enti na ma oman bi hye mmara se modua wa ene ho nkomodie ne ho kasa na opanyin de bi sese a chechuru ho ye de na dwuma di besia dasene besa bonche ya jaya Charles ndio sese wa meeting nko ade meet Charles show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam